na yebekọ ni Edubiase honso odrobe ni a wodri mi katenta pa kura Toyota Corolla ni ebie ememua mienu enwatwe dia fa won so wo kwam yedu krobia no ben ni Edubiase e wa Asante Mantam de koso Adom kase edeba Sir ukodru Asante Mantam a ekrobia ne din ene kwam yedu a ebenyu Edubiase arawosam a efri ho eba ne se drobe ni bi a woka Toyota Corolla ibi ede ne hyen no akonu enipa mienu mu amasa bredie womomo baako ato anananom ewo ensie do wona wo ho bi a wode wani ehu sa arahusemi echema drobe ni na wode ne hyen no efri achem odan wode eko new Edubiase na wonam na ena ni break etefa so a enipa mienu abaako ne din ne Alankasha wato anananom ewo ensie do na afi eja sei wode ne hyen no ekonu wo mu na wo kiremu biemu se eye biaye bi a woton ensa ewo honom a enre ya wo bo apata ewo animu mpo no ehyen ekonu mu akosese eniama bebre ewo honom new Edubiase posifo ena wode asem no akodan wo ma wo hwe animu se obehwehwe mu